and wafro car and waba. Tis a wo bunafo, wo babia na wo ye utie ya. Wo so betimi du case aba ma ye. Complainant Veronica Ofori Ofri Enya Market and crying. Dear Wabani Kunadri, Aya Mami Rose, one also a one crying. Court. All day in court. Hello, Alai. Pato Tompabwa. O Tompabwa. To do. Oh, Mammy, and Ru, now Pro Hodo Mempesa. Piao. Piao. Mavero. Sister. Shame high. Yawa Bodria. Yawa Bible. Yawa Quran. Opedi. Pato me pe Bible. Yo. Fansani fan page akoso. Eya me Veronica Ofori. Eya me Veronica Ofori. Me kura me Bible. Me kura me Bible. Asama me ken. Asama me ken. Nukre trodo. Nukre trodo. Kontomponim. Onyame boa me. Onyankopon boa me. Good day in court. Mami, ewie ya wafro car from Accra. Ya wabebo ya bo SOMPA nkomosu ye di asem adaroma. Me pato. Master mi nyina ne se. Me tompaboa. Me customer ne Rose. Eya me tompaboa. Mami ya wo bo ne kwadui. Mami ya me bo ne kwadui friend Rose o tompaboa. Chare wete e wo tudu soro ne customer ne me. Me pacho mo amu wo tudu soro ba bia mo we SOMPA mo ntwe na mo kan kira anti Rose. Me pacho ojinemu SOMPA nkomosu. Me ne ye fine. Nti da no e na me beka da na wie bi na me beka yen say sister Rose your first store dem bi beda e ho me tene ntama nka me beka kire o e no say sister Vero me hia bi pa na agent for G misika di wo mo enhwehwe bi mfa ma me nti se waka na sa dia me pa wo chew bo modian ne pe bi na adaswa na me se ndie waka sa mate nti me so na me se mafa no onua yonku nti no me so me tu me hu si ho busu me mienu me di hwehwe bi ampa me de ma no na me di nka so age aso na age ase ne vero wonim se alaji o wo he ono so o ye se adwuma no Age ane so mo area age ane wo ba bi a me ton ade first no na age ka kire me na me se wen de me hihye me ne ma awie na makọ alaji ho ampa me ko mpo na alaji ada ena me nya no na me salaji mpacho me ba ho eno se ende me ntana se bisa mama ne me bo mama ne me se Mrs. Kitwe bi o pastor dan na watompa boa wom eno se o store dan e bi wa ase ho ena me se da bi ase ho de na o kire mimi nim sa store nti me se da bi o se o pekese eno se ende kese ni mienu wo ho nti no kaka kire no na ne boyeden na miss you enyimire ne meton ade awie na me kọ ho na me sister Rose store da na wo kan no afie ne yame aye madoma maye den menye bi nti no o see you na o see ni kunu atukwan nti yakopon ya adoma ni kunu ba metene nka de bia meton me kọ ho na me bisa no no so kan nti da ko me kọ ye no na o ga me sister Vero mi kunu waba nti yakopon ya adoma obeba na one na kwa alaji ho ampa me de me wo twem nti me wo ho da ko awiemu anopa awiemu me wo ho na one ne ba ne din kan ba ye to ba no se ma me se me mra na yenko alaji no ho ampa mi jade ami ye nyina me ko me ne nyina kwa alaji no me kraje ya no me ne kwa alaji ho me ko ya alaji bisa mama me sa mane no dada na mabe eye store no na alaji se wate ana alaji esoma me se sa na ti de me nko hu ogbo alaji bi dini maame se me nko hu alaji asomasi na onko oni me ni akwala ni nya yenko store bi wo eho no alaji nko bie mayen ampa okobie mayen nti obi a no ekire wade ani wi a onsan so bie anim ho de enfe mayen alaji nko bie ni nya na ne ba ne sen ne ma ne maame nti okobie ye no na akwara ne se eye ne ye sanso o se yen kwhwe de wo ekwan na no wo no be bi ye tumpa boa wo no
na me ne akwala ni nyina ye den ye koye eti ye ko no so na emba bi wani mu a wo mo eton ade eti alaje ni bie man ne ye ko dem mo no na alaje ni frɛ me ne akwala ne sɛ mommy emma no ɛna me sɛ obi amagye store dan nti ɛna emma no ye den ɛte anim ho ne yankopɔn ya adom na mo ba na mo tie sika wia emma no mo be firi ho ampa papa bie store dan ni mo maye ɛyɛ toilet nyina wom ɛna yɛda anase ɛna sɛ alaje ne na soma yɛn na me ne akwala wurama ne nyina yɛ san kɔ alaje ne wo nti yɛ kɔ alaje ne wo na alaje bisan sɛ ɛyɛ akɔhu ne yɛsɛ an no sɛ an de ɛbuo ni anim hɔ de no akwala ne ka sɛ ɔpɛ no ɛyɛ 7 pacha me foma ma quality me ɛyɛ 7.5 billion sika dada no old currency There's 75,000 billion 75 million Ghana cedis. Media 7.5 billion. Billion 7 and okay. 5 or so. And you can say a large and I want to say obey you 20,200 million. No, as a media being but and Yanko Ponya do not say Bibia we pay no more come and your come and obey Tisso. Na miss you intermediate empa na me boss Nyankopon ye den enya adom na bibia ye den enye yi ampa me kɔ tire bia me kɔ hɔ nansa nti da kɔ me kɔ no se vero papa na ba nti no obeba na wa behwe na miss you ampa da kɔ me hɔ na papa ne me ni me no ne kunu no ti me wɔ hɔ da kɔ ba bia me tompa boada de me wɔ hɔ na ewurama ofre me nti me ma me musu no na kyɛ sɛ ne papa ene ono akasa na papa no wo evim nti o wo evim no o se me ne Abraham na kwaje eda no nti me ye na me maame ne ba nti me pagya me mu no na me se me ne wo mo kɔ alaji ne wo no ene papa no so sister mpacho ye wade ne yankasa ye kɔ wa ba na me su yo na me tena ase ampa wo mo kɔ na wo ba na papa no wo evim o se ma epacho nyame ya adoma obete yanka na mesiyo nti ewoma na mekɔ sister wo ewoma na mekɔ sister nti dako mekɔ no se sister vero eye wurosu no sister vero ye kɔ na yakɔ akotua wo mokɔ o se ewurama alaji no na ne kunu no na kyerɛ sɛ me a me di o ka kyerɛ ma me di anim no wo mokɔ tua no wo yi mafirim yo eneja se unso already na alaji aka price na ma minti no me de me hwe no enti oye no se me ne mato me ne ma me ko enti I do na ansa me san ko no so wo mo atua wiu na wo mo kosi 7 billion we 5 na da so no sa no ka kire me obo a me so me boa na me say e be say e asem no so wo be ye ne den ena me ka kire ne say na me so o ye me den ena o say sister vero say de wasi aboa mi ememe mpo me de ma wo mo antumi ahwehwe ama me eya ne agi me sikedi no ba besia watumi ahwehwe store den ama me edan ne so ohwe ma me so ede ye wo kurom enti no me shock na mo me ni mi kunu aya adwene say store dan anim side say no ye beyi na ye de ama na wo so waton ade wo ho na me pese ene me dana say me so no ekwa ebe nya agea na me bo na me nti me ko bo agea ma no so we di asem papa me yonko ba ko so ho Josephine also me bo wo mama ne ene ja empa ya na me bo nti o ka chem sa ka se o mbesiesie mi o mugu so ti da ko so me koye no ene o ka me se vero ya wie store no ya siesie mi ya bibia wie ma penti na wa ko hwe na me so nyame nukure ni me ko wa che nti se wa ka na sa mate nti me ko se edwa na me pon no na me fa ampa me ko no wa siesie o kama wa penti wa ye na fefe wa penti wo green ena ewo ma na me ko ya me ncha de me ba so no oni ni ku wota krade onwo da na obewo ye eti obewo no me gusua me hwenti enya 3 weeks ena me frɛ madam fu bi se abena wa hu se me nkrofo wo mkro so ko ni po be frɛ no wo mo ko be ye 3 weeks ni na me se mate nti ne memenda ena me se ene me kwa akodi dwa na ma kɔhwɛ se
ampa so me call no na ewura ma na yede wabie eti ohun mpo ni po ohwe Mr. Vero ma Vero na ada na yehwehwe wa ye hu na me si bu owu nu akua wa be won so wo mu nim no akua be wunti na ma me ye de me ma no na ja me ne wo mo kan enti offense enti o kana o se sa na ti dia me nko ne ma me wo esoro ampa me ye se ye me ko me nante ko tudu ho me ko na ehuehu a na ma me ne ba na ehuehu a me the same thing na ma me su ehuehu a me so na Sister Vero na ade na ye nti won ke na me so akua abewo na o se ne award ye chen ayi na ye nyina ye di ye ho komo na me ka chere se nya me ne pa me ba na me so de awode ma me no so ene de me kunu me ni me kunu nya di sade ato ho dadada na ase wo ma yinti na ye de niema ye dugu oni yakopon ya adom na se wo ba ho ne de ye de amount because said ya waboa ye no ye nso ade a ye de be ma no na me si yo nti me koye wo ma ti akora ni abusu mi mienu no na me kan se akua sisi awon ho afefa nti me kona me so makodi pa na si yo nti me aso me san ba ho e san be da na se bibisa no oso oni ni ku wo maka no na wo maka nti e ma me gina aso na me ni kure ni because ji loan na eja loan pa charge ni say me pa je me je 100 million okay me de krata ni nyina ba jo mo e na eja me kwaje ayi 100 million nti no me sanso me nkwa me sanso na se me nkwa ma ba ho 3 times me ba no wo na chi no wo mu na wa confirm se betena ho aha fa free ho nti no e chire no de toso last one so me de masse eye me ba no ni kunu oba me wo ko ya de wo be ma camp na me say Eric me pa cho ma me pese wo ko jam na me ko da ma me na se because e ba sa na me ni obi anko wo ko jam na me ko da ma me na se na o chire bi na me ko cho be bi a odi amam na me ton ade no chire bi na se wo be fie na me ni wa watumi aba no se yo me ni nyina ko store ye di nkan si store e na ye ko ma me no ti ye ko ya mpa so na ma me no wo e na me chia no no bi sa kwa me si rose we di boko ma si aba na me se me ni mienu nyina e ba na ma ba wa be jam na ma be da wase no se o vero pa se dia wasi aboa ye no wa boa ye mpa nti mi mom na wo se me da wase me ka kira be man no da wase na o ka kira de ke se da na se na ma me no wa boa me ewura ma ko ho wanton ade kura no every day kura no wanton ade kura na ye ni 1 billion nti no vero wa boa me na ja me da na se na sa kwa ye mprensa mpren9 be sa de me yonko ba akokọ ho ko da na se nti no first day na me ka se me kwa akofa ne ma no me ko ho fiada na me se nya me ya do me ba be fa ne ma eno se oni ha ti mi bisa na se niam na me be fa me fa no ne wa na me fa no ewura ma na se o eye di niam ba ko nti fa no ewura ma obetimi afa no ewura ma obetimi afa no na me si yo nti ehwa na me ye me ko fa niam no 18 million ba che yo me ko fa niam wo ewura ma ho 18 million fiada no man hwedwa nti ade che me na no ka me sim be hwedwa ma mentem ena me ba na ade ache na me san kwa fa slippers me de kan na me cheche me disi ho na nti na adwada ena me ye madwin se me ka che ewura ma se nyambo adwada me ba no si yum ampa adwada na me ba ye me o se me mre ntem me ba be do 5:30 baby o me de ma o se hwedwa nti na ewura ma ni mpo e ma ye to obeto me na me se ewura mabo na baby a o de be ma ma hwedwa na fa ma no so ma ono a kire me baby se ma sekete wa na fa woni e ma ni guso ampa me yi be bompa iwie no na me de katane se ho nti me de se ho na sister bi bae se ma me pa che ho ha na me hye midwa na me sesa me so me sister ne stora one na odi ha mama na sister girl ne ka se o ma ene yenya ne kakran ne yenyina yen hye ona me so yo se wa ka ne sa mate nti girl na ka se obeto mo ho no ono ana otwe me boto no ene o de o ma me baabi na yenyina ampa so yegusi a yesedwa enti efi edwa baabi o mde ma me po ebedu baabi kura ne tese wo mu pia me ama ma ye de makokwam nkrade baabi a wo de oniama bese bia wo ton a ye beto enti na ma fa ne sa enti ye wo ho da ko
efia de bi na maame ne frɛ me ɔsoma ewura ma sɛ ne maame sɛ membra ɛwɔ soro na me sɛ ne me pon ɔsɛ ma o pon de a wo bɛkyɛ na me kra me be ɛhɔ me na me be doctor Yesu me ne neton ɛna ɔka kyɛ me ka kyɛ ne sɛ rich me kɔ soro hɔ abane sɛ sister Rose sɛ membra ɛna me kɔɔyɛ ɔka kyerɛ me sɛ frɛ me no ɛma na wɔ mo ton ade wɔ no maame ne ɛsɛ wagigi sika wɔ mo agigi ne sika nti ne ma ne tua maame na ɛyɛ store wura no wagigi ma no mo anim hɔ ne sika nti no onya kwan ɛmfa ne nneɛma no ɛmbɛgu ɛhɔ nti no ɔpɛ sɛ ɔne maame no yɛ nsu ɔne maame ne bɛtwe ma nsu sɛde nti no Nyankopɔn yɛ adom a adwoada mɛma me nyɛ dɛn ɛnhyɛ dwa me nko ara no mɛma me mbɛhyɛ dwa ɛna me si yo ampa so me so kora na wo na yɛ wo store nti wo kan saa ne na me si yo ɛne mate nti adwoada no so me di wasɛ me so ma yɛ dɛn ma hyɛ dwa ma mba me mama no ɛma ne bɛhyɛ dwo wo ba no so ɔba bie store me deɛ ma mba nti no pepa cho hun se Ghana ya wo wankɔ a wundi nti no ɛhɔ na ɛbenada me kɔ na me kɔ hyɛ dwa ukuada me kɔ hyɛ dwa nti ukuada no me hyɛ dwa me wie bɛyɛ 8 o'clock ma kɔta aduane a medi na ewura ma no soma kaya yofo ne sɛ wɔn mɛfrɛ me ampa na me kyekyere maduane no me di esi hɔ na me kɔɛ nti me kɔɛ me wura store dem na ewura ma no egyina hɔ ɔyɛ call ɛna me du hɔ na ewura ma no bɛka sɛ ma mpa kyɛ ɔno kora na ɔba no ɛna ewura ma no dane phone no ɛna ɔde ma me ɛna me gye yɛ nti me gye yɛ no na Rose no sister Rose ɔsɛ hey Veronica asɛ me yɛ akwala bi phone so hey Vero sɛ me bɛto hɔ a me no mie na bɛyɛ ntokwa bɛyɛ pipe ɛwɔ hɔ afi na me ho asate ɛwɔ so ɛna me sɛ adam ayɛ bɔne bi ana nti no ne de asɛm a ɔka no wɔ akyire hɔ phone akyire sɛ hey mo de mo hwɛ ha ma me na mɛkɔ akɔyɛ den akɔto no hɔ nti ɔhɔ ana ɛndeɛ me bi sɛ ewura ma ayɛ bɔne bi ana ɔsɛ ma mpa kyɛ me de minim o nti ɔhɔ na me yɛ den me sesa nneɛma me ka kyɛ Rachel sɛ ɔme yɛn sesa nneɛma no na Rachel sɛ mommy ade na petututu yaba wo se yɛn sesa nneɛma saa ta me so na nkrɔfo aba wa wɔn tɔ chare wete ne slippers bi eti na me ba ne nti ase me se Rach yɛ ne ntam ebi sɛ minim sɛ nneɛma me no ɔkasa ba heart eti minim sɛ na me se Rach me pa kyɛw yɛ ne ntam nti ɔhɔ na me ma hyɛ ase a me sesa chare wete ne wɔ ba mpaboa no na me dugu nti me ba ne wie no na ɔno so ɛsesa ɔfɛsɛ ɛyi no mpaboa no nti meje no me bi ɛwɔ sister bi wɔ hɔ na nke sɛ bi a bibia ni amafrɛ no na maba de me hu ane sɛ wuro so gyina manim anti wo yɛ kwasia pa wo yɛ gyimifo ɛna me sɛ wo yɛ pastor da man wo yɛ kwasia pa wo yɛ kwasinampani wo yɛ gyimifo pa wo nim yansa no de ne sa bo na dwe wo nim yansa nti wo sum yɛ kitiwa bi wo yɛ na me ka sɛ na ne sa benkum damafono wo yɛ kwasinampani me ka sɛ ɛfa ne fɛ nya nipa wɔ hɔ ne store na nkasa megema no so nipa wɔ don komefo no so gyinem mema wɔ mo sese sike so wɔ mo wɔ hɔ wo yɛ kwasia pa wo yɛ gyimifo wo yɛ beyifo yɛ so asɛ bramabra bom wo yɛ gyimifo pa ba fon wo ho fi wate meme sew kwasia wo ho fi wo yɛ beyifo yɛ kyekyɛ nkradan no na wo wɔ he kwasia ba te sɛ wo nti na in fact efi na me ho po na ma yɛ sei na me ka sɛ Rose minya gyimini o minya beyifo nti sɛ ade anka me tɔ so kɔ ya sɛ de na osi yɛ no kɔ bɛbɔ masom nti ɔhɔ ana agya afi miti aye say kokuru na already na me ba na twene mu kakra ko gina bank den ne mo na me ye me call me ba no ho ti na mi su na se mommy adan nti na ba na so e doctor pa chai na afi me wo su mi na mi su na me ho po nti ho na me ba ne se Mr. Rich yenko ti me di me ba na chi na me call madam fubu no so e be nya no asem no me ka kire no nti na mi su na abranse na Rachel eda na umo mi su no say mommy mma me ka se mi kire me na asem na o ka kire me no onu ane se wa ba wo su no
ɛna abana ka kyerɛ me sɛ anti jasu na ka asɛm korɔ no jasu na ka asɛm korɔ me pepa menu ɛna gya me ka asɛm korɔ no me de kyerɛ no ɛna ɔsɛ maami ɔsɛ wo waboa no ma wanya store dan ɛna fi deɛ ogyina w'anim na ɔyɛ wi in fact me sui pa me ka me kra bena ɛna gya me kɔ fie eti me kɔ fie no na kyerɛ sɛ me ba ne wante ase na me ba ne frɛ enti no ɛbɛyɛ 3 ni mu no na obi frɛ me phone so sɛ is vero wɔ he na me so me wɔ fie na ɔsɛ wankɔ edwom na me so me kɔ odwom na me kɔ no na me ho mfa me na me be fie ɔsɛ me te se yɛsɛ wakɔ wi mpaboa wɔ maame ne store mu wakɔ wi charowote sack me sɛ me ɔsɛ ntina yɛdi sɛ de yɛsi yɛni mu ntina yɛti so kɔ police station hɔ yɛkɔbisa nya ɛprosefo so obi ani hɔ a yɛde na ba ha wawia mpaboa mofa mo asɛm firi nkɔ na mo pa asɛm dodo ɛni nti na ɛnam so ya ante wodi yɛ ni mu dada ɛna ɛnam so ya yɛyɛ de yɛbisa ho na ate nkeka deɛ na me sɛ nya sa na mmom me phone so me ntumi ngyina na me nka nkyerɛ wo nti da me no bɛhyia no mana wo mo frɛfrɛ nti phone no pɔ ma nhyɛ nipa a wɔfrɛ me so na agya me tena me wɔ hɔ nti na yimbere ne yɛfrɛ awurama no me ba ne frɛ no sɛ awurama wo yɛ force yɛ na minimum no ma nti me force yɛ nya ne ba ne noma ɛna me ba ne frɛ me ba doctor ne frɛ awurama ne sɛ awurama me mɔ me asɛm a ɔka no still a me nte ase ebia na wayɛ maame ne bibia ɛna akora ne so ɔnyɛ ne hwɛ na deɛ maame yɛ ne ko na me kora no kyɛ sɛ me ho abo me ɛna akora ne kyɛkyɛ me sɛ deɛ me kyɛkyɛ me kyerɛ mu ɛna ɔsɛ ne nti obi maame paa otumi gyina bedwom na maame otumi ayi yɛ ne santi nipa no on tenase adwuada na sɛ wo kampo na wanti ne yie ne wa bempo na ene kwanya right sɛ wo begyina hɔ na wo yɛ obi maame wɔ public a nti deɛ asia ne sɛ ene na chi no ukua de ebe yi sɛ wa mama tena fie na awɔtwe mienu ukua de ebe yi ɔfrɛ me bio me frɛ na ɔmfa me ka bebrebe nyina wo no ka betimi atena ni mu atɔn ade nipa ɔde ne ni mu ama abedi wa atem sei nti kɔ kasa bra wo betimi akɔtena ho me ntimi nkɔtena ho etidie na wo pɛ so ɔyɛ ma enti dia me ka nyina ne sɛ wa ɔka sɛ ɔbɛ me hwehwɛ ma na ɔka sɛ ɔbɛ ma me baabi mama to ade ni nti no baabi ana me hɔ dada no me gem ɛde ama wɔ mo enti no ɛna ɔno so wafa kɔti kwan so apam me enti no dia make nya sɛ me ye gentleman no ana sɛ me ɔbɔ me pa ma hwehwɛ ade ne dia ama na ade ne sɛ so enti no ɔfa wo percentage ma wo saa pepepe me pa cho wo emla wo kɔ store dan na ma wo ne ye krata bi to so me pa cho ma ne na ye krata bi to so na emom no ye ɔkan sɛ me ɔyɛ me hwehwɛ ma no na onya abi je munya na mo frɛ ma rosu ma ye me hwehwɛ ma no na onya ɔne ne kun wɔn de ɛhɔ ne bɛma me ti ano no wɔ ho adanse me pacho ma kaka kyerɛ nkrɔfo nti me wɔ ho adanse because me sɛ wo na wo ka kyerɛ nkrɔfo na wɔno no ka kyerɛ wo so ɔde hɔ bɛma wo no wo wɔ danseni me wɔ danseni me ne mase no me mama se ni kɔgya me madamfo baako so yɛfrɛ ne Joyce ɔno so me ne kɔ ɔka Joyce teyɛ sese no akɔyɛ sɛ yɛfrɛ ne gentleman agreement ma no ɛna mo de keka ma anyɛ krata bia nto so ti ususu senka sɛ ɔma agent fee pachai na sɛm ni si ye no wo de ato obi anim aka kyerɛ ne sese na meje e pacho me ne na me fiade me na obi ene ne kɔ hɔ nti dipa ko no bisa ne sɛ oni me pa ɔsɛ anti ɔkeka no pa ko ka sɛ nti maami wunim ne ko na ɔsɛ ɔno ana boa me ɛwɔ audio no so ma ye audio metwa ne picture nyinaa ma ye audio ne wɔ ha nti me pa mo cho me pa mo pa mombo audio no nipa ne kɔɔ no ɔka sɛn wadaworoma ɔde kɔto nanim sɛ wo se maami na tu nti wo je wo mpata sika na sa na me ne ka sɛn Rose ka sɛn ɔka kyerɛ me sɛ agent ɔde ama alaji na me ka sɛ alaji no ɔnyɛ ɔno ne agent me yɛ ne agent ɛna alaji no so yɛ maame no efie wura ne agent eti won fa we je ena wanya sem bi anka me pa cho da bi IBJ di form se ma frɛ no so obekasa
I busy but more than frɛ wo bra. Hello sir, good afternoon. Hello. Hello sir, good afternoon. Good afternoon, madam. Daddy mpacho na ho te say. Mpacho me ho ye. Yo yanso ye ho ye Kumase SOMPA TV sunie, SOMPA nkomoni. Okay. Yo daddy we de awie ye maami bi di Veronica Ofori. Na waba ye ha se ope store dan mama Rose. Na obona no ba se onya bi ma na obema na hyehye niema kakra wo animu ho. Afei wa hyehye niema no onim de asi. Ma Rose apam no afri ho ntinka wo pempata sika sanse ogina mu as a agent fee. Ogina mu as a agent ma no 2. Ma Rose di na tem w'anim ho ba fun hu fi wo ye bayifo no ne ade ti ase wagu n'anim ase kakra wada roma ese Ma Rose aye busy eja oba ne be ma de esem nyina mu ye nipa ba ko so asem no nimmu ti wada roma nchiremu kakra bi ho a Me da si mpacho ye fẹ́ mi Mr. Yusufu Perfect. yo Me yiri ni Rose. oh fine Asẹ́mu a mami no a wọ́n oni me yiri okope so ma me yiri wo ye agent ma me yiri minim ni o ye agent ma mi a me dia kogi store no ya Alhaji Awudu. okay Ana edi menim ana ma ko so wura ho matua store no ka ni nyina no sa papa no edi menim a me dia ko so ma ko tua store no ka for 5 years. Iti minim obia me yira nkoji store obia ho na obia nso adi me yire nim nkoji store Alhaji Awudu na di menim na ye mi agent feed bia mi chama Alhaji Awudu o pe ka met ya ma Alhaji Awudu number na wo dia friend nti menim ma me bia family store no yo daddy me pacho ma veroi o hyehyɛ niema wo yiri store na ni wo ba bia minim na asem store no ye media mi minim na asem enti ba bia awura ma wo ba awura ma wo no ma mi wan ko hyehyɛ niema wo ho me si ya sema mi ka to so no wo ho dada store no ye ni media me si store no ye ni media me bansu na ye rama me yiri nsu na ye Rose omu na me di store no ya che omu ntenti se me ni one year store nti che bi na wa ko tina mi store ni na mi yiri pamu wa mi nim radio station aduma wo di kwa ye radio station ma be pacho daddy radio station for na mo pe store no bi ma me why on ka radio station for na mo ya announcement na mo se o pe store bi na mo ma mo pe bi ma daddy me pacho baby a wo ko no nyabotre why me na mi sure say store no ye ni de mi nim nu da ma Rose no ma de Veronica mi nim nu woni mu no so nya ne e frɛ ye ya wa ma wo yira nkasa wo kasai woni why me say enti wonti se one wo yira kontokwa wa ho minim ho asem kra bitam se onim se Rose wo kunu ana bitam na ne ada na wo ma wo yire na nkasa wo yire na wo bɔ ne kwadu no ho hia me ri wo wadwuma ye enti ma me di oni adwuma ye ho me ne me si wo ya ready a me si me yire wadwuma ye nti wo ma no kasa se me si store no ye ni de na ma me no minim no enti emra mo kwaji store no ma mi wan hu ni ho asem bia wo minim ho asem wo ba bia hey bra mum ye hwe yi osikafo am wo Ghana ha eti ma mi odi asem ba beto so Mr. Minister, ma Rose wadi no konyi na wakotia sikama sowura bisan. Alhaji na o yire ji store dan no ne ho no. Enye ma mi na de ne call ho. Alhaji se o store ho. Alhaji na mo call ne ho store dan no. Why na e ma mu hu se o store dan. Enye ma mi vero ya. Alhaji ma mi hu se so bi wo won ti o ye agent na Alhaji di nya ko sowura ho. Bisa Alhaji, o de tra wala ti no bisan. Se ma mi bi na di no akọ sowura ho na wakotia ka na onu eyamu na mukwa Alhaji ni wa na maami na de mukọ ho bisa maami no minim ho asem maami ni so onu na de ko ka kire wo yire se store wo ho na mukọ ho na mukotua na mo promise no sade a wa ye ni nti mu ba mana se edwa wo baabi agent a obia nti na Alhaji na di nya ko sowura ho amakoji store se maami no ye agent a and the one called the Alhaji send agency won you Alhaji ho sanka maami ni so ni mu hye bede na yen yehu se wono ene ko ho me see se maami no ye agent a and the one called ni sika wa Alhaji ho me wonye agent maami eti na cheze se maami no mapam no won ko me no anji store
me ne maame no andi store wone wo yere ene deal na nene wo aba begina ho e ko ama wo yere sa wo yere ne adwuma ye maame we adu ne adwuma ye na so wo adwuma ye ka wo adwuma ye ka na ko ama yere benka tachi awi antese anka me ni say announcement a wo ye radio station ka wo be ka say maame bi si officer high nti ni radio presenter mi person ma maame no anka maame no ni ka wo wo adwuma ya kenye obi na be pastor dan ama wo yere ka wo na ba ko pastor dan ama wo yere DBS ka fo mu puni pa kwasia DBS mu di musika wo ba ma ye di enya mutra ma so be kasa ba wo ye waju se wo ye ru ma ye so wanu ye dede a anka wa ko high store bi ama wo so wanu adi say no be ma wo ni adwuma ye enti na wo yire soma wo no wo yire soma wo ni adwuma ye wo yire no wo soma wo yire soma aren't you ashamed of yourself? Aren't you ashamed of yourself? A man at your caliber. Wo yire ayo store boy. And also soma wo yire ayo store boy. Wo ni adwuma bia ye. Wo yire soma wo. Ko person no bi mama mi Veronica. Na wo yire so ye de ye mu baabi. Wo yire won fa ni hu ni da. Me se wo yire won fa ni hu ni da. Fa sai baabi awro su no. Won fa ni hu ni da. Wo yire no a otie akire na wo kasa no. On fa ni hu ni da. Da bia mu bu nipa kwasea. Asikafo binom e de sika esisi nipa. Kasa Nena me say champo kasa. Nena me kan say wo be. Hello. Me pa cho Madam Rose ni. Kasa. Oba pa wi I want to say. Na me ado. Me pa cho ni Auntie Veronica Ofori. Minimum. Me pa cho wadi wani ma ko store dan bi ama wada Roma. Asemo madam. Won di menimo sa. Alaji, wa alaji. Me am store na nya media, mi kunu. Ena na so store. Na maame no oba ha. Wow, oba ha as a customer. Oto ade ma me wa. Enti me bo ka asem no bo ya agora na me fa no. Ena me ko bo papa na me na mi kunu aka se wo store ni bi mpo dada. Ti asem ni yo. Mi tie pa papa. Ena me ko kan kire papa ni so store no. Menya bia ye dai ama. Ena me ka sa kire papa. Enti me ka sa no. Ena anti velo no. Wako kire me alaji me kula me ma nkobi. Enti wako kire alaji ni na me de alaji ni ma miku. So ati ase. Ena omukoko ye store no hu adwuma. Enti na asamo no enti ma Rose me pa chawo. Woni Auntie Vero ye nhihye bi se wo be ma na tena store nani ma ton ade. Ante ho de enmu nkyire mu kakra ne se. Store no enya me dia. Sa sika no minya no kore 5 billion e akire no. Si o se say 7 billion e akire no. Twom po dollars no omo di o dollars. Dollars. Samle dollar bo den mi nua me ska be ko fa wai. Ena oyeye. Enti no kura no eni nyame ani me kan kire ne se. Ono kan kire me se. Se onya store ne mame a. Me mane baabi nye dai. Entna. Na me see you mate. Ona no kura no so ni me ko kan kire papa no. A me di ne ma alaji no. Me so man kire papa ne se. Obi ene ko kire me alaji no. Nti mema mienu no na omo de omo koka omo store na ayeden asem ti me fa papa na chi ye de store on the second store no ye bibia wie ye na me kokko man baabi tnai enyame ne no kure ne ye ko store na animu no nipa be enan asansia eburu mpo me menta anko ho e wo ho dada not knowing say madam store na efiewura ne de maaye no
wasa de store n'anim nyinaa so aha amanfoɔ ti asɛm no yo ti mokura asɛm akoya mienu ti asɛm no ye pa maame na sa de store n'anim nyinaa aha amanfoɔ na kyerɛ sɛ ɔno agent no ne mi kunu no kɔka saa asɛm no wankyerɛ papa no sɛ ebia store no yɛ hae anim no so efiewura ne saa de bɛhae na sister ne kyerɛ sɛ store no mfimfini kakra na yɛwodie o ekwana no a wobɛhyɛ dwa ne sɛ bi obi twam kora watɔ bi ama no efiewura ne de saa ɛhɔ ne nyinaa ahae ɛyɛ nneɛma foforɔ ɛna yɛtɔn wɔ hɔ na mesiyo tie ma papa na ni yɛ dɛ ɛbrɛ me so na me so me deɛ nim wososo na wokɔ efiewura ne hɔ ne kɔka a wasɛm me de wo ma papa no ma ndi akyire biem kɔ me wɔ baabi a me so me yɛ dɛ me ya me deɛ me hyɛ tokurom minister obi fie mu na me tɔn me nneɛma na me deɛ antimitimi baabi ɛkyɛ sɛ hɔ na akɔyɛ manso ama me kunu ni efiewura no sɛ onti nkorɔfo na ɛwɔ anim hɔ no mesiyo enti wɔn kɔ a na efiewura na akɔ bisa wɔn a tete hɔ no sɛ wɔn na de anim hɔ no yɛ de ɛma ɔno a ɔde nkorɔfo na tena hɔ no me kunu kɔ no so pɛ no ɔno so adane sɛ yɛse me kunu ɛna di nkorɔfo ayɛ de aba abɛtena na kyerɛ sɛ wɔn te hɔ no asan dane ano foforɔ de akyerɛ fiewura ne sɛ yaa ne akɔfa obi aba abɛtena hɔ am see you enti that was Saturday Thursday bi na so me frɛ anti velo sante asɛm ɛbobɔba me kunu ni fiewura na etwe manso enti mesrɛw ahadie me na me de wo ye de ekotena ho eche say that adwoada efiewura ne se ne lawyer emla ho emetwrotwro wo ma wo ti ho ni nyinaa din na nipa a otua ne sika bia de ma no bia no omfa saa record no nye den emfa mle ti me ti ya na me die mika na me frɛ wa anti velo sante ahade me na me de wo ye de ekotena ho na se fiewura ni bisa mi kunu so onim ono ompa obi ankoye dan enkotena ho amisi oni me frante ya wada bi wo ba bi a me wona mse ante asama ya bubọ bani enti ebe ya wo no ye dan hwo ho ma me kakra na papa no ne ye dan efiewura ne ntwema nso no ye dan enwie na omu via ma ne papa naka ama ba bi aye dan ati adansifo wɔ fie ha ɛna me frɛ maame ba me nkyɛn ɛna me bɔɔ na mane ti adwoada na du me kunu akɔfa obi sɛ ne lawyer ɛna papa maame so lawyer ɛba ho nti that very day na ama me kunu sa frɛ me sɛ Rose yɛse wodi obi akɔtena store no ho I'm so daddy me for obi anya dey enko ho enti wo de ma fiewura ne nye dey onko no anko twiro din me fa obi a enti ho no na me ba no e frɛ me sɛ tiri ya fast na me frɛ store ho sɛ yewura ma ni pasimasi ante ada wasa ba ho ba be hyedwa na cause na me kan kyerɛ me kunu me nim sɛ mama wei so on free ho enti na me wo nyina so e challenge me kunu sɛ obi a enko tena na kura ma say ante na aba be hyedwa ne bia mu no na me say wo bia ma frɛ wo say nti ho ne de sister me bufui na me call na me say ante je ona akodi na atam no ante wo ya saa wo bia ma kan kyerɛ say ma ha na ma me hyedwa na wo ba ha na wo kɔfa asɛm kakra kɛsɛ ade aba abɛto me so ti ho ne kɔyɛ akasa kakra na ja me de solo ho me ma ne park na ne sɛ amle mpo me do no park na ne ma ne dada na me di free ho na me ye de me ba anti na ne me nim kakra efa yo ma Rose yada se pass hey madam yada se pass wanya bre na wo ne yakasa ba uku ba ye no aye ne kasa so ndi oni maami Veronica bia ho asem me pa cho kasa dia sa no beka yo enti dia wo nkyere mu ya kyere se eyampa
wa na wo ka se obema maame ne nko atena ho but the way fie wura ne enema ye ni nti no ka won pe ba bi ntina kakra na ka yes o to problem ni wi a waba ba bi a ono so ton ade dada na ba sa no watu ho wo ba tan eyin no be kwa kodidi ma rose enti maami se wo be ye ne den wada woroma wo so akoba obesia nso enti se no mimi kunu no wo ye we kakra program bi kakra enti nanka me twan ya se woni me nchen kura won kana ha ene ya wafre wonu kura no wafra oni me konkura radio yi so afra cause akoya asampa mo ni fie wa party ase ewo NDC chairman enti wa party ase wafre ne ye kontokwa se yen ye radio fo a se kwasia nyina o radio so say ye nko high store dan ni bi mama me no enti wo kunu ma rose the way wo botre no kasa da form no papa na ne nkasa pa na wo se na no ya wan so be sia kire wa ne ma me fira adwuma ka se kasa ye me firi wa she comfort du ku fie na mfiri wa hunu the way awo kasa na me say ye maami wo firi idadi chifie wa na wo ku de say de wototo ayampia no nyame na me de mani ato ne nadadu afra unua ne me ti say de je say mo amohwe na bibia tutu yi me ma rose wada woro ma say maami wo ya ne den ma rose ba bia nyame ahira wo yi sabi what on say ba bia otida da ya tu no ena say hanso bebo no na mema de edi o machi Bible mo ba bi ne friend Abigail ni ku ye friend no mi rafi papa idi Nabel okoyi ye bi say ya oba no ne kopa e ka se da bi enhwemi ku wo so to ye ma asumdwe ba ye me pa chaw adwuma ka se ka se aya ma ye nyina afie nipa mesrawo ede na wo ya mama min na sumdwa banene ma enipa nye ade bi wo be fa ni say ye isu kitu bi no obi etu na futu bone na akofa sem kakra ka bi na de aba mesra me sada me sayem me pa chawo wo ye de wada woroma ana ye wi aye mfra wo akire ne eni komo wo de fra me kire wa ne eni komo na mo mbisa ne se so ne se ya ka ho asem ne wi a ontena ho bie ma na ma pa chawo jina so me pa chawo jina so madam vero me pa chawo wo betena ye ka sem ne wi a betena ho mami otie o ba mi Veronica ye castor ne wasem wi a wo betena ho wasem ka wi a wo betena ho samo de be ma ne de a menya bone sada na wo se ne me ka ye na wantie na ma bufuo ye de e bae na se so a mama ne tifie yi manso so ko to asem de ma rose da be na mo betwe awie eti ka pe bi ka kreja ne kwan no ngope bi wo ba bi na nya wasum dwe kanu mo odi amayanka se akire ti se ne wo kan me da se ye na ema onya mi nhira wate odi sheba oh me ba kra me ba be pe ododo onya mi nhira pa wo ya Abigail ampa onya mi nhira yo ye de adwumadi pe solution tu di kokromoti kwa ye de sotro be ja kwai ne duru ju adasa me soma soja na me de aba eti daddy wakeka bi onsa wo yire abatim kama ye de nyame ase oh na say ba no de wi maame ne kasa na me na bibi ka chem say maame obefiri ha because you to say oba ya katsia tete ne fie ye show we no ye tete ma kasa kire mema na ye ba ma na ba yo ho se wati turu mo hia me so meti turu mo hia se wo ye ba ma na wo hwe ba to wan ka se wo turu mu na wo so pa no wati turu mo hia me so me yo pa meti turu mo hia ala wallahi ena ye brother me semu me sesu na me ka kire wo sofo